Makuma sana simo. Maye nyumyo minyankupo. Yemelino sona misakeyo. Eratimo mimawamo. You silence my enemies. You put a smile on my face. Oh, Lord, you have answered my prayers. Eratimo. You silent them, yes, you silent them. They don't know how I made it. God, you have answered my prayers. Eradimo, what's it in you? Why in you? Oh, you many no swama misane. Eradimo, what's it in you? Why in you? Oh, you have answered my prayers. Eradimo. Silence my enemies. Once again, you have answered my prayers. Hey, Eladibo. That's right. Hey, silent them, yes, that's silent. Hey, they don't know how I made it. Oh, you have answered my prayers. Hey, Eladibo. I don't know your color. What was sorry? What was sorry? That's right. That's right. Tell me where will I be? That's right. Oh, move here, you make a better name too. I love you more. Tell me where will I be? That's right. Tell me where will I be? One day I'll tell you my story. Hey, hey. Hey, hey. That's not my mom. Yes, move your mom. Take off my shoes, stand on my toes. Okay, Miss Hurricane. Yes, sir. Obian chance and then that's right. We have Sister Mary Annie, Deborah, Jeremy, and Joshua. They are all here. That's right. Hey. Aha. What's the result, right? That's right. Remember now, aha. Yeah. I'm not here. Almost something to come to the phone. That's small ground. I don't know what I'm saying. That's right. Hey, we have Mr. and Mrs. Bosompem. Every prima coming. That's what I say. That's right. It's a tattoo. That's right. Hey. That's right. Hey. Sure. That's right. I feel like most feeling almost a gun there. That's right. Hey. I got
again. That's right. Hey. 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 That's right. Come on. Hey. Hey. That's right. Jumadia, yes, we are alive. Yes, we are alive. Yeah, man. Come seated, please. That's right. Nananom Chinsu Krobo Adeshani Abrampa Ewo Ede Krodium Yasra Nidium Jumadian Medical Cassette Yawo Assume News.com Jumadiano Yastumine live and say what's Nasi and not what's Nasi packaging we oh that we was on and TV so one from them now Adom TV Atenka TV Kokonsa TV and Nesto TV stations in na capture media ekoswa enti yansha so yes sir addition esa yina ya yes ari betime funtum but ya pese ya my papa ne ma me ne mani nanim da ho sane ya betime nwom ye adwumedia na time afa na ntoma pa e de efra ba bia de no ya tamre ya de yo ene nsammo sanse ni akopon ye bibi no ampa de onyama mana ne wo ye nyina nkosehwe unyame ayade kese ama Krobo man ene kwa bibrim ansa na meka botai no eko abakose mu kakra eka abakose ma bibia wona ahyase emfi aduanan numuni ena me ofa asiku kuma wu kuroduem na Pentecost asori ye de won check Krobo asori ase ansa na de kurokuma ayi be hyeso na saa Yesu no a owura menua ametwoa ne ne bagya mfie mu no ne ho pompore na yehu Yesu Kristo wura obi mu a oye niema bebre ne bagya mfie mu na ono nso amfa nyamesom antofom osum nyame pa mejiri sa okotena ngran kakra Mary Villas ha honam kodi sofo okọ Mary Villas no oyere no sum nyame ene bue kwan ma won nyame de won kodua America na nyame asira won inti nanka ba bia me be kinkan no na me de ato amekasa aso no eye enyum oma no oha aduonu enwotwe Psalm number 128 onyame ye bibi na wa ehu amfa de onyama mana ono nso ojaye nyame wa ya de kese Psalm 128 na the Bible reckoning enshirani obiara osura urade na ofa na kwanso owura Eric Bosompem ne yire wodo ho tu nyankopon so e wa urade soro mu enye nwanwa se yehu ne yehu na obedi wo nsa no adwuma enshirani wo ne besu yie owura Bosompem ne Joyce nyame asem na abem amam wo yire eyese obobe a eso ofie mpiem na uma yese nwudua a watetatwa wo pono ho ahia hwese de ohyira onipa biara osura Awurade ni Awurade mfi Zion enhyira na hunu Jerusalem yedie wo nkwa na nyina mekinka we na mekan ma yenua Eric oye menua kuma Awurade mfi Zion enhyira na hunu Jerusalem hu Krobo kuroi yedie won kwa na nyina ane na hunu mama asumdue
emra Israel so asomdwe mmra nipa ewa ahyia enti onyankopɔn tu wɔn kɔtena America no wan kɔtena kwa oyire wo ho som nyame oyire no ho eye na dwuma yie na dwuma no mu nhyira ɛna ɔbɛgye saa asase a nia ofre bi sɛ me mebɔ mpai no obedi dwuma wɔ ha sɛ mfie no ana mfie nsɛm ni yɛde pikat ɛbɛbɔ fam wɔ ha sɛ onyame a wɔahyira no fi America no ɔnya de nwanwa na saa de nwanwa na nyame ayɛ no ɛna yehu a yenyina te ha edi ho adanse moma ya ma nsa so nka sɛ Awurade yɛda wase o na minim sɛ we yɛ ne mfi ase ɔbɛkɔ so ayɛ de ma kɛse akɛse tie na yɛ hye ha sɛ ye betwa homam na yetu fie yi ahyɛ Yankopɔn nsa na ɔno a kyerɛ efie no de ɔde bɛyɛ de ɔde ma no ɛno de ɛwɔ ɔno nanum yɛn de yɛ asɔfo yi wɔ ha sɛ yɛtwa homam a yɛbɛtu efie yi ahyɛ Awurade nsa ama ɔno ne yere ne matimu a na obi bɛka ho a asomdua ba ha tie ma wakɔ abasa wo abɛboa yɛn sɛ dwumadi na ɛbɛhyɛ Nyankopɔn ani onyam yɛyɛ wei no yɛsrɛ nkwatenten binom yɛ dwumadi sɛ ya ɔntena se nkyɛ yɛsrɛ nkwatenten apɔmuden ne yiedie na ɛnsi aka wɔ anim no ɛnyɛ fɛ ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ ne onyam kora nkyɛn ne ayɛ hu ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen. What's it? That's right. You better be a plumber bunny. It's Santiago. Wow, what's ya? When I say about Bonam Pimble, that's right. What's it? Hey, yeah, choose a Krobo. Mamma, come here, sir. Hey. What's it? Hey, that's right. Hey, what's it? That's right. Wudini odansifo so nipa betimi asi asase yi so odan ni fie fefese ya na wo na wudi kan wo na wo hye fie ase na wo ma na odom ni sika ene watimi di aya de fefe yi nenne ye bebuya no de ahye wodi ene onyam ye di ka ada wase se Awurade wa wama na si ofie te sei mana hoɔden ne nkwatenten a obetumi di atena mu emfi bebree ehu ne mma ne nananom na nase akyene na wabɛyɛ dutan a ɛso daa one ne yere yɛda wase ofie yi nti hyira kurodua yi na yɛnhu nneɛma ɛkyɛn wei na yɛmfa de onyam hyɛ mma wo yɛn a yɛyɛ adansefoɔ nso ma yɛnsua bibi mfi wei mu so obi de ne ho mma Nyankopɔn a na wie yɛyɛ fɛ na nyame hyɛ n'ani onyam yɛda wase yare dɔm ahohom a Awurade ɛkotia adepa ɛte sɛ Yesu mogya no ntwa wo nyinaa ngu ma w'ani mpa yɛ ogya mmɔ fidua ho ban na fa Yesu mogya no ɛto hyeɛ ɛfa fidua nyinaa ho a tumi bɔne bi ntumi wura sɛ tumi bɔne bi amfɛre sɛ ɔbɛwura mogya no mu a ma ɛmmɔ n'anifra mfi ha yɛda wase sɛ wotie yɛn daa
Nkwatenten ni yedie enchen ne ayehu. Yesu Kristo dinti. Amen. Acho amfa. Yokura scissors numra. Afei mi jina nyame agya oba ne nkronkron Krobo Krowura Ochin so Krowura and Mr. and Mrs. Bosompem Ejei Anemu etwa tape is edi buefie ya no nyame agya oba ne nkronkron din mu amen se nipa bewura mu nyina anye nhyira emfa onyinche apomuden ni yedie Yesu Kristo din mu amen amen oh Bosompem amen nhyira That's right. No be what show, if you check out, you gon' know. Blessings show from my head out to my toes. No be joke, or even for my face, they show. I know if you count, I know if you count, though. The blessings of God upon me life, oh. See as my life, it don't balance, so now the grace of the Lord taking me high, oh. No be fantasy, your love is my reality. The anointing they break it, the color then they believe. Say my God do the poor. The way you pamper me steady, you surprising me constantly, oh. Boosting my energy, oh. This your love no be fallacy.
see, oh, when you do for me, oh. Come at the boy from trenches. He lost if he back my blessings. I thank God, so I'm never stressing. No. Na me buy me just pato. Me da ka na suma me fia. No se me ba me musa eye openi ya Bosompem. O se me ana na me ka sei. Wa ye very simple. Na yere ye simple. Na manam ye simple. When ya dia Bosompem ka sia pa. Ena Omo ya simple, almost simple house so. Bia du. Bia chi. That me ba men na kuru ma ya. Na ma bebe bia da. My God. Say ya pemu ni akoya ni mu a. Na me bisa papa say na dada pato country men na so. Osema brew. Na nanti Ghana ne wiase afọ na ba bia. Na me hyase no. Ikopi mu na Nigeria. On the moi no copie mo a Libya. Na ye me fa ne se okwa won koka ho. Ti wunua bi ya boga no akosha broche be tete ye so ma ya me pato mo frefre no mra munim de asie. O he na ho nyama na wo mra Ghana ni se haye. Ana ntira na wasa. Ti emra bi ti me papa story no won kana bra bon na nchire but kakra obi so kire me no. Ama me hu se wo ye boga mu boga. Boga na de okwa wo ba fie. My God. Enya boga ne do kwa na kwaka odi abrofo na koye na busia dabi okwa bra na woni ne wo sin hu sampa wo tiase bonsama boga ne na yire no ma ya de bonsama na ya baba kopie mu Libya woni na emo no kopie mu aye Taiwan enya sam keto na woni na emo no kopie mu Japan we ya friend enya boga keke we ya boga mu boga na wakwa no waba no wasa me prepare no wasa kokro foforo so no ne na moa no wasa kopie China chen uba kwati ya me China mpaboa me kopie wo China na China president ma me mpaboa bi yemensa e wakwati asisi am no kasa yi akwati akwa wade mu ni me shepa na wone na moa no kopie Krobo akoso o hwe no hu se de Ghana fo gu apa ahasi kanso mu odu ahaya no sura bombesu se metena Kasa America. Bonsam kasema America. Na bibusa se dadi na me patro waware. O se me wayere. Ohu mayira no ho fe esen Ghana for men na. O me na wofia ha. Na me dwumadie mo me ma bia hye na me nam. Enti kosibro ne se interview upon interview. Ni na besu e wofia ha. Baba bia yadu ide. Yansa America. Kosibro ne se speech or speeches by the owner of this house. Yes, I'm baby. I don't know. You can't invite your papa. Na your papa. Woman make bibi enchira ye. Baby, I kosi fie won kran. Aya no mu refi bia ye wo won. Enkran so nye yekro. E ho ne yekodi pa. Ya papa. Wenya besi efie wo kro bia mu anase wode ne abesi kro mu na kyese botai bi nti. E no de bai. Won ka bibi enchira na nse ye nanom ye maamenom. Adehye ne abrempon a ewo kro bia mu. No kra efie wasi kra e hye nanam anuonyam. E hye nanam anuonyam. Ne santi ye nsemre. Okay, dedi mwedi. Papa be say me na sana. My interviews. Praise the Lord. Answer 22 years ni. Ye ba peni ekwo wonu, ye kwo no anyem no no ni. I friend in the boy. Nyame so aboan. Ahwe yen so aman ahoden. Timi de ye adwuma. Ema ebi aso nkwala so. Omo nyina aso kokoko school ewie. Enti ye hwe mu na se ofidie hwan ya ni nchia na ekwo. Mitiwe medicine say 2 years me komanim. Ghana nka me ko pension. Enso America da agency wanya 68. Ansa no wakọ. Ye ntimi ntwan 68 no ebi e betwen bi so entwan. Na ebe fie nso dia me dia mentena nkran. Aha na yemi krom. Eni ti na mo hu dia mo hu nyina. Eni ti no me basa me ma no nso ba ombenu nkran ya mo hu se mo akyem Krobo bi. Nti ni nyina kan wo se nkwala na ni beje.
na omo ba omo abesra omo abrewa na omo akokora abechicha abusuafo nso a eka ho enti yeda mo nyina asese yeto nsafra mo so mabeboa en enti amen ehu maame ne yehu papa me pacho papa o maame ene die mu abrase mu ara me pacho mo nyina aka baby oh anybody sorry me pacho ye from maame no papa say me maame de akwa nkroma me papa nso de kwamra agyen yo ena na de yekena se onyame onfa ye maame ene ye papa kra enhie yi ka amen ka se pa yo daddy pacho be bia do betina se kakra maame bon okwa America kra about 22 years ene na edie na wo ka kire eye Krobo chinso eman na nana matena se ema wa ha mema wa ha ubetime aka waware mu sem kakra dia kire yemfanya futu ne yanso yemfa mbo yembra ne yentime empem kwaye no wadaroma hallelujah amen etumi na makuma asame tu asana makasi ontu yeho wa kwa hunyum osane nyonyam nu ye kesi ontu yeho wa kwa hunyum adada sene nyonyam nu ye kesi pacho bia ni mutina mwancho mu amen aye yinyo mano ye nani yuma aye no kwari eshi raka onya ku oso aye yinyo mano anane yemani nyuma aye no kwari eshi raka obo punsu no anuko yeyeye odi brusienia odo ni nyansemu ni shishebia odo fwe pie na yede beto ni hu moto aye inu manu nani eradi nyuma ni nyuma aye no kwario eshi ranka onyanku amen ena wie nyumre wie nso no yede no nyame abo se wose die ena wo a enye awrade na di ma ono na wiase mu ne ma dudu nyina ewo no ti se yenya bibi a na enye yen na eye awrade a odi ahoɔden me nipa ama otimi edi ye adwuma dɔfo akwantu mo ebi wɔ hɔ 50 years ebi wɔ hɔ 40 years ebi atena hɔ 30 ne 20 nanso ɛdan ponti mi nsibi nanso Bible sɛ wɔn ɔde wɔn ho tu awurade so no ɔka wɔn akoma to wɔn yam na yɛde yɛn ho tu awurade so na awurade aka yɛn akoma ato yɛn yam wɔama yɛn nimu enwu ase sɛ yɛhwɛ adwuma a yɛyɛ na sɛ yɛhwɛ nneɛma a yɛn bɛrɛsɛ yɛtua na yɛtumi enye bi nto hɔ etumi ede bi sidan ebi bua nyame adwuma a na enye yɛhwɛ a yɛmesi na ske kwaya na efiri he esan sɛ nyame a wɔsisi yɛyɛ ne deɛ ma no a ɔno nso ibɛyɛ yɛn deɛ ama yɛn no awurade wɔ di yɛn no kware ɔma n'asɛm abam ama yɛn na yɛka sɛ ɛna asinka awurade di yɛtena America miku agye Bosompem sɛnea waka na abrabɔ nyinaa akyerɛ wɔn mu nyinaa mote yɛ tintintin nanso ne nyinaa no nyame de ne kɔ na nyame asan de n'aba enye na ahoɔden ana enye kwantuo bi oni mutu ana enye skills bi oni yi wa kwantuo mu nyame bambo ana ɔkɔ a wɔse bɛka ne nwanko wɔse ɔgbanhwɛfoɔ bɛtu ne nwan ma wɔ ne bata so na enwan bata ne deɛ ɔbɛka wɔn brɛw enti ɔkɔ ano asan de ne aba ana ɔsan de ne kɔ America ana ɔbɛfa yɛ nyinaa ne Mary ne kɔ na nyimi dabi ana yɛ kɔɔ yɛ na adeɛ ba kwa pɛsɛ ne hunu sɛ
Bible say, and the two shall be one. Na oyeye nyina baako. Bamne ko bi ohwa, oni ni ku ohwa, ni ku sida no ntu sibi. Obi ye de ne dia haide. Entu be we si ne dia wo ka soa, we si ne dia wa amasane. Na ema yesa konko we fie wo kwatena. Na yen de ya ye ni saa, ye kan ya dwi ebom na nyame ahye ne dia no nyam. Da ba no abesi. Obi o wa diskar man ko ba no abedi no de abaye ma asam de kuma ne nsem ma no. Waya de pa. Hallelujah. Yo, that shit is crazy, whole kid. Oba, the also ye bia no. Osan no abaye bibia pepe. Wa aye juma aye no. Wa ma ya amrewu. Eti bu ka se nyame hira bibio. Na Awurade man di pedie wa hode ne kwa hode wo ma ye. Hallelujah. Da Awurade ase. Na ye da ye papa sia apostle ase. Oye na preko pe. Bra bi wa ye krum ho ye prince ade ye da ye frɛ no Samson kwabena. Oye was me ku for us wo se papa yi achimi jima na me se papa ni achimi me fi sha na me se achimi jima be. O se no o kuma se. Ami jo eso o se wo le ti no. Atmi se wa na wo ka no sa no. O se na me se oye mi nana. Ana o se se tia. Mi nana timi dire ni mi nana preko pe. Mo sha no ma ye. Efi eden ya hyase oni ye nyina na hyase ana ye hu nya ye hu ya ebi bi ekosi dantre na ngwaja ye ba kwanto ebre wo ho ye pastor nsu na wo ho ye district pastor e pa cho mo nhyira na mame ene ye sofo mame mama oti hokum wodne mo mutaye ti pa ya wo bono wa be di agro be hu je bi abeso wa hallelujah ti ye che mame so maye ana ya mi wofa etin so he iri nya na tie kwa America no kwa se munhia no maye onu oji ye ifie no na ye ti na ye ntia dan ka papa wa ya de pa munhia na da maye ya wa ya ma ye do so do mi ko na me nyim papa ye wo ye nyina papa ye ni etise no e fa no de ye fa is my business na ya mi shra wa ai ni nya me ma no mo chire nyina na ni ma nyame hia no pa o ye me baby of people part na yere no nyame so obi biara Krobo man nyame hira mo hitu Pentecost sorry nyame hira mo pa ye se me campaign o na sorry na e kan na wa my journey ama no me kwa America wa ye local assistant leader aye district assistant leader my district leader my ye na o Pentecost so ase na so construction ye wo nya sorry bi apa Pentecost hallelujah na wa my go shira ho pa ya mi asem so ho na asem na ntimu a wo be ya me shira wo ewu hallelujah ni da me ku afo nyina ase ni ku nua ma wo nua no obaji ya tutu ni ya no nyina so ha ya mi shira obi bia hallelujah ni ma mi mo ni je fo na ti ho no awono Yesu wo shira wa se ara di on su wo tu shira ai ona di kan Pentecost na so awo ni na asisa na mi bo shira ho na me da me ma no so ase Mary Deborah any chapter ni Joshua Yesu on shira wo nyina wo ni amoye amaye e ko Jesus Christ di mo amen. Yohana a priest had a catcher me say in maybe from American friend a job of some pim. And so and they have a chair and take a chair. Any link on near Koy. The next time I buy a task a demo ya to me now. It in community can buy. In community to weigh any amotisunina. The Bible say, Nephi also Papa was on penny they buy. With a mutual, what you want to American Bremo. The next time you can ya two tasks are fast all them now. Tina many papa didn't come say papa wayadi. After now me ko man from so a man from so kunyan bi so aduru. Ya da papa se na so mama be ene ya wo pass for abai. Ya pese gina be dwam na ina da papa ne mama se. Wa dwempa o wonya me adwuma. Se oba wotimi packing kunwa gu containers mi na ode bray se yen san so nya. Fat wayadi. Mama Krobo soda na edimu na wahase so wa manfo enye nwa wose nyame aboa na wonya ne tiambia ewa moma ye nyina ye sorry na ye kan kire abusuen se nyame o hira wo pa ene die mu a
Yeah, come back, come back. And the last one. Amen. Tipen was doing I'm not being true winner. Young feeling to Trinity had the name of Bosompem to be. Mary Santi, Newo, Mary Santi, Newo, Erade, Wahini, Rikada, Mary Santi, Newo, Mary Santi, Mary Santi, Yehovah, Mary Santi, Erade, Wahini Yedahini, Otume Turikada. Mary Santi, Neuye, Wahini Yedahini, Otume Turikada. Mary Santi, Neuye, oh hallelujah. Yabishomina. Oh, Bosompem. The apostle and the apostle. Nere ani aso ani ohiman na asi so mkikan masam ne sen Krobo echinso amanfrom ye nyina ye Krobo akon na me kan we ahye nkran na sabi obia wonwene ho se na dwen beba ne asi su dabi no on hyase enwene ho ayefutuo ema ye nyina baby a ye wosisie enye keke kwa sie wo ha nyankopon de ye ba ha nne se ye mesua ade bi frim esan se mere bi a atwa mu mi nso bi kosua ade bi fri sabi me a madamfo bi sabi ni wuase ama ensem bebre ni onyame dia bedru yi beda mi nua ya asepapa esan se wa mani mguase anka onyankopon be kama akosi sen se nyankopon ye echewade ema obibi ehyewani monyam a won soso ye bibi ehye na monyam ukrom adwuma eka ho pipa me kai the background bi koso wo abontin ho gidi yese esimi nua yi ene abrante baako enso owo UK eso na de baako areho ene se ye mantamu ha so obi kobre ewo awom enya kakra na so de bebo akura dakrope na enupe na nsape a wo beboa se ye bodawuro me de me ho kɔ omena dwuma na makwa akɔboa ye nkɔ komo ensio kura ye de do mota gise oduaka ko ma ne mema mu wan kwada nketo awo krom ha a mo ankasa na mbotwam na no ewo the say the background ho ade contract ben obi agye na so no de onum de kwan fa se de sika eya na obi a watu kwan wonu sika di gen wonu sika yusu gen enso so wan hwe no ho ne yire nsiri kwan se krache yemfa nko so mo nya de yemfa nko wayi ni yem de amasa nya hwe yemwa ne yenye na se yete ha na se nuanum di sa ne ma we ba na se mo so so amotia mo de ma hoode ne mu nyansa ma dwene beboa na akoso no mo se yenye gise ye de bopa sabi wan fa ma biewu a adwuma na sa aka e kan so so a ha na nugu ase beto no sabi ni fia ha obetima bibi ope bia ndi mi sire Krobo man mi sire mo se mpani boda wuro se monko me na adwuma enkonko ye sa de wo yi a monko na sayo mu no ena makru no ekoso mi nkasa nkwa akiri meda me amiri ase papa ewo entire kire adwempa a wo de tani kunu akyi
ama eden etimi aye dan esanse nya ba nyina na aka kire om se yenkosi dan wo nkromu a obeji atum prekope obetimi aka kire o se na se dan no kura no bia yesi omutu omosi dan won kran mi hu kura ma hu mienu miensa bi oba bi ndika no kura ka suma om na susu ukromu de edu ukrom kuntru ehwane a nchi ha na eden ekro yenya wo ha nyina ye fanya futusem anya dakro ene ya si dan wie eden wo hya ase mi nso mi nka afi atwam edi wo so hye biase unua bi oba bi wo de hye bi oba bi na afred tu no fo se enkakra kakra obetimi aye a obeye ne mo de ba sika no so ba so amontra se sika no beye ne a wo de ba aye no eso adwuma sa de be hye ni nkran ama wotimi aye adwuma no meda me di hye ase so wa boni ku chidom ama waba ama ne ye nyina ye hu ne ye hu ya ye di nyina hye yankopon animonyam ye de otwedi ampo ase mesira mo ye ye hu nyina ye fanya futusem na ochina ye nso ye nya ne ye chense meda mo ase Omo esa within the next 2 minutes na ya to santre pepepe wo mo di to no man de so na afede ye di ni apansa yasra mo pepe okay mon pepe ma ya papa antra ma yen hey ati ko salamo ye bi ali ko didi ona bi mo baba that's right. Thanks for watching.